Esan say do oni mum kan sumsem no hu no no. Yo ye dan. Oni mum kan sumsem. Oye otum jafo jam tafi ja katachiem le ko otum jafo jatanam oyi jasla mata frɛ. Omanfo free yemra. Omanfo free yemra. 1978 men's boutique and traditional wear. Ena efri nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se woba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko eyie de eya agefro kente papa bi ediko dwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu aguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni emedidwa na wunu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso nananom yemma mo akwa babiem na nyansapo ena wasoguso a wohwa na wutie asante mantama de nkenima ene se agona anase tepa eduru de na sumankra hene na ne ho ne namu kakra ebefufu no pa de a wo ma na minim ene akan na nei ese ye ne hu ade amya sonso beti asem e wo se fufuo bi nsu twagu ha ye de ye nse de nim fufuo kro te ebese ye di nkomo na afi nananom akire ye mu na yehu ne ekone eba etu adama yenko na yenko senko bobonase mirwa wadama memo akwa babanya nsapo so Mejo so ebru na apomo ti se ni o aje jojo akwa abate so onwu ye de ma afru kan tanka na titase na nkum kwa enye no me de nsaka abrewana na ene meti adam ko asem na wadama poma be ne kura wei wadaroma umai eye achichide ye na isi esoro na achichide de boko ene de bedu sa ena poma no tie ya unse fufuo ana mode aye acheche dia senso dia de enye fufuo etremu bi wo ha na entremu wo ho esanse abrimpotano ayo abrimpotano esuotano ewo Ghana afanam ha nyina Ghana mai mu ha nyina aya sabre ne yere ne hema na de nyina ena sabre aduru ha sei entitano ba bia wo ba bia no eno mo hema ena aduru ha sei a wo ba be cho no soso ne otumfuo botim hema nana akuafie sikatano international today fufu ewo mu aye asuobrim hontano asenso de no otumfuo botim hema botim hema ase chese aye obi a sebe nananom nyansam no omunyim die mu no ensu abrim hontano nyina tumi yeyi nanansuma nkwa ahene ededa aye akwosom ane anina no akomfo ano a sabre na chese tano ankasa abrimpo no na ese ni die mu no nti wo no obo ni tirem abre bia na sa asechire no sa okay eti onu na yewu se waye fufuo a wodi achi a ti ye fufuo tuntum ya nchi ane nsam enti no oba ni bibia ye fufuo nko a eye da no be babi obeko bia sa ya yio sa ya dabo bi afase bio na fade ne da musuro nko menta hu nana ewo dwapo ahodo ase ade na men na de ne yesonko a na ye hu nana no present say yenya yenyum say abrimpota no na yele nom abrimpota no ne manom omontam pie basabasa ewo mmere anasa na ponda bia omupie na yewura to nsa fra no soso de a ewo say wo preda nimu na oba yewura nim no betie yewura dum asem na hu se de wo so asesegya no e fufuo ene ode afra asesegya no nso ye fufuo ejemu bi ohana esanse abrimpota no yesu kronkron na ne yemu ye no ye fitafita ne bibia mu nti no na hota fade bia no e wo se ye fufuo na wo ye hwan wo ye ne den mene ne chiame eti obi be bisa se na de na chiame de okura poma eye sika akọ ne fufuo na chiame abotuntum de tia ne se ono ni dina nkasa no abrimpon no ye sika tano
ɛna ɔyɛ fitaa na deɛ nti a memɛfrɛ tuntum no megyina mu de ama nana sɛ ɔno ntimi mfrɛ tuntum no na sɛbi ɔno nso ne deɛ minti ɛwɔ sɛ meyɛ dɛ megyina nana mu ɛyɛ saa enti obi bɛsɛ bi sɛ biam sɛ sɛnea nka wɔ sɛ nana bɛn ka n'akyi taafoɔ ne n'akyi dɔm nyinaa no ɔmo nso yɛ fufuo ɛno nti na ɔmo nso afrɛ tuntum yi bi anaa sɛdeɛ pɛpɛɛpɛ ɛna ne ntimi mfra saa ɔmo mfra de ama nana saa pɛpɛɛpɛ ɛnɛ wotumadeɛ tito paa ɛne sɛ wɔyɛ ase ɛnɛ nana hema ɛwɔ ha sɛ yɛwura ato nsa afrɛ no enti sɛ yɛwura afrɛ no a ɔba na yɛwura akyi taa no waba abɛbɔ ne kyerɛm ama dwumadie bi a ɛsi yɛwura ani so nnɛ no ɛne deɛ ɛwɔ hɔ nnɛ no akɔ awieɛ pɛpɛɛpɛ ama asomdwe aba ɛno nti ɛna nnɛ botaeɛ a nana de aba sɛ ɔbɛbɔ yɛwura nkyi dɔm ataa n'akyi ɛwɔ dɔteyɛ mu na sɛ sunsum afa mu no nana dwumadi a ne wɔbɛdi no no paa nana dwumadi a wɔbɛdi kɛseɛ paa sunsum fam honam fam ɛne nipa fam anaasɛ nimdeɛ kwan so biribi biara ɛfa amammerɛ ne amanneɛ ɛyɛ sum ase enti na nna wɔ ha na sɛ na aduro bi anka dɛm ana aduro bi anka dɛm obi a wɔyɛ n'adwene sɛ ɔde bɔne tirimupɔ bɔne na ɛba ha no deɛ sɛ ɛnwie ne yie ɛsiane sɛ deɛ ɔne mum ka asumsɛm na ɔhu no no deɛ ɔyɛ dan ɔne mum ka asumsɛm ɔyɛ otum gyafɔ gyam tafi gya katakyerɛ mmireko a otum gyafɔ gyatanam ɔyi gya sramata frɛ ɔne ɔnsi nsuo ma nsa na ɔham wɔyɛ ɔba bia yɛasantoa foforɔ ne yɛsɛ hu no ɛka yɛde so hema ho no ɛsiane sɛ ɔno deɛ ɔyɛ tumi akyirɛ sie na obi bɛbisa sɛ etuo yi nso a ɛtoto di akyire yɛ na kyerɛ sɛ ɔbrempɔnta no yere ɔno ankasa ɛba otumfoɔ bɔ tirim hema ɔno ankasa ɛwɔ ha sei enti atuntumfoɔ ɛdi ahim ɛkyerɛ sɛ ɛtire adɔɔpere eti kyiniiɛ no nso a ɛyɛ fitaa no a ɛsi nana soɔ no ne nyinaa yɛ ahyɛnsodeɛ ni bia ne nyinaa yɛ ahyɛnsodeɛ a yɛwura ankasa ɛna de ne nyinaa brɛ ɛyɛ ɔhema asansa adeɛ bi a ɛwɔ sɛ ɔhema de pie biara no ɛyɛ yɛwura asɛdeɛ sɛ ɔde brɛ no ɛma ɔde di saa dwumadie biara ɛsan sɛ ɔyɛ kronkron ɛnyɛ baabiara na yɛde biribi ɛkɔdi yɛhema akyi ɛsan sɛ twene ɛkɔ ayi ase yɛmfa nyina akyi twene a ɛkɔ baabi yɛmfa nyina akyi agye sɛ twene a ɛho te nko a nti biribiara ɛfitaa na yɛwura ɛde brɛ no wobɛka sɛ obi a ɔkɔm so kɛseɛ te sɛ na yɛ asanteman agyapadeɛ te sɛ na ntwene ka buru mu yi yɛdim sɛ akɔm ne ntwa ho ntwene na kɔyɛtwe brɛma no ɛna ɛde ba ɛde wɔ ba ɛnɛ yi biribi sɛ wobɛtumi asi ama nana bia na nka aba mu ana anaasɛ biribi sɛ deɛ ɛma saa dwumadie bi sei no amammerɛ ne amanneɛ kwan so no ɛsiane sɛ yɛpie nnipa m saa na sɛ anaa badwa ase sei a ɛyɛ a na yɛwɔ amammerɛ a yɛyɛ ne fie ansa na wapie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a biribiara bɛkɔ tɔɔtee ɛnyɛ saa na sɛ biribi kɔpiem sɛsi a na sɛ ɛyɛ saa kwan no so mmom na nti ne ɛbaa yɛdeɛ a ɛnyɛ nka ho nhyehyɛe no saa pɛpɛɛpɛ na ɔsɛ ɛba nanso ɛsiane sɛ ɛnyɛ saa kwan no so nti no ɛna bibi sɛ wɔmfa wo ntwɛtɔ na menya o mahu sɛ ahabaa bi gu me maame baako ne kom ɛwɔ ha ɛno nso asɛkyerɛ ne sɛ yɛn nyinaa yɛnim sɛ akamfoɔ amammerɛ mu no yɛka nyanya a ɛyɛ nnwuma bebree ɛpam hohombɔne sunsumbɔne ɛte fi ɛne n'asefo nti sɛ biribi ba se ya ɛwɔ sɛ yɛde nyanya gu yɛ kom ne yɛde dura yɛ ho na yɛde te fi bi a ɛwɔ yɛ ho na hohombɔne bi so koraa ɛba na ɛkɔfa abe foforɔ aba apam no afiri hɔ ɛsɛ nyɛ ahaban bi akɛkɛ ɛyɛ ahaban atumi wɔ mu nyɛ ahaban bi akɛkɛ ahaban yɛ tumi ankasa wɔ mu paa patɔ wankasa wodin de sɛn yɛfrɛ me nana twumasi ankra abusuafoɔ nana twumasi ankra asuo ta no a woba asantemɛma nom a ɛnyɛ su ketewa na santen ne sɛ bede ɔte okuru wi ɔkrawea ne ɔbrawe nwoma so ɔpem sɛ ɔtumfoɔ sɛ tutu ɔmfa ni agorɔ na ɔntoto n'aseɛ no wɔno n'akyi dɔm ɛna ato santen a wɔno bɛyi ɔnam a n'akonnwa kete ɛna di akyire ɔno ankasa nso akyi fɔntɔn from ɛna di n'akyi na sɛ akonnwa no ankasa na wɔ sɛ twene di akyire dabɔ saa akonnwa no yɛ kete ɛna ɔhema no mu yɛ fɔntɔn from saa pɛpɛɛpɛ abia ɛkyerɛmu bi a ɛwɔ sɛ yɛde ma bia de ama mo na m'ani akɔba baako bi so mɛho sɛ aboa nwoma nso kora aberanteɛ bi didi mu aboa nwoma no nso ne dwumadeɛ ne sɛn amammerɛ ne amanneɛ kwan so no ɔhempɔn bi a anaasɛ sɛbea buru panin bi atena ase a amammerɛ ne amanneɛ kwan so no de sɛ yɛde aboa nwoma egu fam ma ne tena so ɛwɔ amammerɛ kwan san sɛ ɛkyerɛ
nipa na ne su ene ne ban a oye. Okay, etina abo anwoma no nso ekura okwabrane a wodidi achi no Pa. Enkonya no akosia mienu mehu baako bi ase baako bi Isaac kakoko bi abobɔ ho de di achi ya de enonko na de di nanan ma enche no mehu se sika kakoko bi asa adoma bi abobɔ ho kire yemu kakrai Yo sa akonwa no sabi aburu sabi son said ya ye hunu said ye yewura onam a sikadwa edi nanim no saa na obrimpon no so enam a na konwa edi nanim na akonwa no bon ka ye se obrimpon bi ba enti we makwan mu enya den na ho to ba na oyan ne men ba kenkan saa kopim so obeduru na akonwa edi achi a sabi ketedi achi eno de ye de nana ebetena so ankasa na de di adoma bɔ ho no ye de to nanim saa okay me wo sa atakura da so kura fufuo pa saa net ye ni bibia mu no eye kron okay ayofo anyansapo na obenya ne saa ba bia no obenya ne saa ye di kaka senka ba santime ma de a ye dim se eye tepa agona edu ba bia na sumankran ne abom fufuo na so wei amiate ase se aya santin ni sabia kronto ebosom kase asuota no de okom no awa santema ntema no wono no watutu kra wo bedwa bonasen no no sna senso de no ani fufuo saa chame pomeye kura ni aya abo agyechede na bote ye sika kokko ani ono amu so eye fufuo etinkyeremu a ewo ho no ana nanan ma chame abomodene ade amaye no ye fansia na yankoto aso abira nanan akọ na omakotra se medi na de abuja pani ousu tiomi ya mamu nyina mo anisha waje ahene wabomodene na subscribe na share na like na for adwene so fatu asema yeah.
Abusia meditu dwa me kan se enne no dure libre wohene nisio wa wohene kafra isue hine no ipa super hine no osese nka nisio te sepoa kene nkubu su ama ne dai nanso wohene aya amana broso kafra asem na ya wajetuo amrani amani besu Kotoko hene no pia obinya asabia obeyi bi nanso abobia peso do sadia wusua preku nanso so obeto preku na nkasa no de wonto no na wadika ewu na preku ho tanse won de sadia no eyo obo ade na de hye ni nsem sana sante kotoko sante akunwa na etie so obesua sante a unu sante no na wogu tanse sante ede na kunwa no efri so ena ebaye amamre ni amane yira ekutwa egu ewo hono mo sedu no enwu se wonne ne dom omonso ndem ni sedu de yira odi ka dada sedu a kyerema kora no mfa ne ti anya kyerema aye krado so odi nti beje a kyerema edi ama yira enne ne nesisi fom tim pabo akora bi nse no ena odi enam ha odi bo yira ho ebai
den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma asɛduamfo blani pie firi mantam bɛhin sɛ pee ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase be fitaa na no makɔde ebrensi am wa wotua ne nsɛm mogyabmo ni mu hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛnom sa ne yɛfa nyansapɔ aboa ne ntakra na ma ne yɛ kɛseɛ na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa Mada woro manto ma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so na sɛ otiri mu osuma ɛnse bratam the family honhon hia na America sa sɛbe ka